Me mashasi nie na yenkone sa be me na te sen no madam of a man so ma me fro sen efrem Alex uncle Alex udin ya shada kam nyina no Alex bofo Alex den bofo ufri atumampo ni akotokum chenyam oya santini ye egan ufri anguna oya angunani pachan esevagba merci pa fika na cho nyanya da yin wato yin yira ni fa depo na ucho ha na so ucho atuma hen ah ya kan kasa ba bi atu ese ba bi afire na ba bi afire azemi fire atuma hen fire atuma mpo na kotokom chenche ba we ya nwunani okay anopede ne de nam anopede de no nam ne se mene maame nete na esensem kakra bi na ase ama me nyame ho ntiase na bebi a keka kono se me soso ma twitwa amfa anye me ho ekwan bi so ama nipa twitwa anye me a beduru ba bi no ahwe ya na mabege mabeka nsesemu anase nipa bi edit mate a ofa de jan wada ne be na apeso obu a ema no na de to aso de na esi ankasa no ma me nya ansem ene se me ne maame nete na me de me ne maame te no me de me nka bi nhiem ti me maame eja me ho so kokuma ase na bla wo be kono na akasakasa bi ye de e ba me ne ntem e wa bla me kra na nye me so na enam a sa akasakasa ne ye de e baaye so enye me so na enam a akasakasa ne ye de e baaye afedi de me maame sole ya no de sa sobo no e bo me se me na maye okobo me charge e kire ye panyini bi wo ye ho se me ma didi na tem ana me ma didi na tem ke kan sem bebre wasam na wo de nam no hu asam ne mu arewo na say ba bia ne nam a wahwire hu zem ababesi me ma didi na tem no hye wasam a wo de baaye no hyase pa kama me na mente wase asam no wo de me hyase afiri hanom nam dia komu emu ne ahyase ne nyina hia me wo de nya abotrehia se ma ba ide nkomo no pepepe ye na me penti se de be ya so betemase abadwafo nso atwahia wa ha mikura mesre ma me mompaye kakransa bompaye ne hyase osoro ne animonyambo afo ni Yesu papa one bo osoro ne asase na ye koto solo na tete na tie de nyuno ye se nkwan o tete wo do tie de nyuno me se oseso na home nkwan home gu me mu adomuru a ene de wakoa de boyefo ma bo wanim mame power mobo se ne wado ye tie una ma nkwan na ma hoode na ma nyansa wakoa wa ma nyansa ebi na me se mfa nante asase so na manya mobo e wadom nti amen mame nyansa ne bi na mitimi fa kama asem ne nsisi so ye kama jesu amen amen afi wasem ne hyase mame nti me maame me ne nete me ne ote me nya obone me ne ote fefefe efiri wa hyase won kwala brem efiri man kwala brem okay me de me se maame de bible se yendi ya jane ye nani ne yankwa ye den awale wasase en quotation ewe me mlansem du ewe mlansem du mo se ngoma etoso mienu etiedu no yimu ba akokopum edu da ho ne wo mo hwe ma mi o mo se ngoma etoso mienu etiedu no yimu ba akokopum edu nso mo se ngoma etoso mienu etiedu no yimu ba akokopum edu nso na hye wonom se ye den di waja ne wonani na wonkwa ewom mlansem du na se wo kenkan a hye tokro mu ho baabi okay to asoma me di waja ne wonani me kwa asole a sam mlansem du ye fani aye den eni agro de biala da afutu a asofo de ma yesi ye ni ya jane ye nani na de okasatia ne nano ne kan ya bedum osumu me edam tirimu am so suro ye okay nti me ne maame nete me susu se me maame de me mfom no ana obi kura me ka me kotra ba bi ka maame ho se mo ne kura na oha ba den ebe ba me so nti me ti ba bi kura na me pese maame ho ase me kura ba den ebe ba ho nti me ne maame me ne nete temene wona tiana nwumle bi ye wo ho no ana ye ti he we ye fikire ho na maame udwale ana maame no ka kire se efre wo ka se no wate de wo ba simo akoye ana wo se a waye den ana wo se wakodidi konkoma ni bi yira tem wo pipe ano ana wo se na simo no de no ye ne sa no nti ho ana ofure adwaye no oba na mete benchi so ho anam se maame de asem na maame na wo afikire wona ka kire ho ono se Simon na akodidi obi atem wo pipe ano na okunu no ato ane se nko okohwehwe no so ohunu na ko ne beko
ko be kan se de e bon kate ana me say na e de asema de o say oba ana okowura de nko siesie no na oba na me say maame na ye konkoma ni ben ana o say kwadwo na me say kwadwo de say ye ne na nti wo de nkasa se samre ne de abufu wom nti enko ho ahomache ko no ho na ko ka kire ne say ye oba na afi ben asem na wo kan asem a wo kan 2024 ni mu ha woni mu asem ne me se hyase free wo nkwala bre mu a asem hyase na ba bia ne na media say mente wase o ho ne de maame ho ne hia because wo de asem abedan ye say wani afira wo maame mfi nti ahyase a ba bia no wani afira kwan ye fa so wani fira ye na ba bia ne na mi ni bre o mani fira no hyase no nyabotre mame nyabotre me time na so kra me sorry mi ni bre enti asa wada bebre na ye juada o juada debi juada me mpesa agro na wudi no hyase free de ye ya wani fraye a wo se na wo ma me mfiu na ye nkwa nim na hyase de na mani hu ade na free 2021 I hope 2021 mu ho no eba no na ho no nyina no mani hu ade a me maame okwafu mu amene na adwuma bi Satan wanya mfie san ya me maame 19 yes okay sane na usa na misha nti okwa ba bia na mene na nti school kura na ko school nti oduru ba bi no ana mhwe di na mso meja school na meja school na mpem ba bi tran na mede afu mu adwuma ye dey ebo me ho nti okwafu mu amene na adwuma bi a oye bi amene na abra me nteme ho kura nkasa bi a me koye ma adwuma bi oje na saase a oye afu ye mene na one me bra baako ye na ne ebo ana ma ne ye afu ni nyina ye den ekosi ye tie ye afu ni wie ye na mka kire se abrewa bibia maduru no ni kwan se wo ye den una obeto tade kra ye den amama hye ana paboa e sa kra na ma afo me ani afi na mbesere usika anya sa ma afo kra be hu me mbesere me ntimi soso wo se me soso me pa adwuma bi ye den na mte no pe kokko ni bi ye den eti e kwa da fom no se wo pebite ana me hu panyine bi no ma me bie ana me ka kire no me je afuo no ana me kodo ho me do ho nyina sa afi no me do ho nyina kosi ana me pe ba de ni man ko twa nkrampa nyina ya den e ma me sata na ba de 3 cedi ndi me ye no me man me ka kire ba de ni se mpe so twa ni ye na o twitwa ni nyina kama e ma me na man 88 cedis satan na scan ena de ni fra ye ne baaye no nti ho no na afuo no mu ho ana me do ho na me konya problem mani no me do na ade gbo mani e wo afuo mu ho ade me de minima de krade na sa tachew se de yun e gbo mani we hye mani ti se ja Antoine se hwa na mani no e ho hye me te afuo mu ye tumra me hu ba bia abra na wo do na me do no wani ba ko peso na ni mienu nyina ba ku we no so okay nti ho no me wi afom cheke ba bia na me sese kan no no me wi afom kokoduru ba bia nsuo no me se kan no ana me cheke ba bia nsuo nsi na mfae ana me de sam manum ahohuru manim nti na me te onyina na mani no eso hye me panto anse na ma ha ni nyina tweba mani soro na no na tweba fom nti me ya na me de me sa ye ni sei na me de me pia ko soro nso still kese ya na kese afa de me nam a na se me hunu se sanko bi wo sabi buka no mu wo mani so ase san niama bi me hunu mani so no chese wani no kata no yes ade a otimi hu ya yo san wo bu atopa buka ase me nam a na fom na ye me tenten na fom na ye me tenten na me se no mani we de enye agoro die te fom ko no na me ja fom ko me ko fom a na me ya yera bebia na me mitimi fa no ti sa time na hyase a na wo hu osan wo bu ni mu ko ne ade wo ma me de no ye fa ho sa time no mu no a tutu me no ne wo se ye tete no na ye de aduro no gugu so no to no ahwe di no mo ka chense no maame fa oba ne ko hospital te hono de wo ye adan mitimi ntina ha enka nkire maame se onfa man ko hospital de odi mi ko bi papa ye di ka baaji ye baaji no ono mo hwe ya no mo se no o de ji aduro ne fa ko gugu so na no mo hye da se bosome ye nsa amra ti e ko ye no ye mo hwe me no num aduro na di gu me di aduro no gu mani a na mani na eye kuru nka je maame se no maame aduro me di gu mani hwe de mani ne ye eye kuru nti me de
ebe an no se da be wo de faguso timi di guguso a nti bosom ne so ya na ya sa ba GBM no doctor ni kro hweme ni no o se anyway there no to be me kofa process mu bebre e wo agi honum ana mo sa ma dress me fa meye nti mbe ya me sa di gusu no egumani so ase moko ana mde agumani nti na me ya ana kache ma se no me fa duro ni ngumani so biem minim de ya me ti me fa duro ni ngumani biem ana eja gi ni ko na se sa time nyina na eye wani ba ko na ba ni ese ba ko ni nti doctor fon ka se me fa nguni mienu nyina so da bi me ka se problem no na eye wani ba ko se wote wani no tu ni nyina afra na se ba ko pe na so akata se wo hu hwe eso yo me yese wo hu hwe dabi eso te ade ba ko ne se se ni pa atwa mu ko se ya me hu se ni pa na e ko no yeso be wo de menche wuti ma wuti nyina de gina na ha se ni pa ko a me hu se ni pa na e ko no yeso be te se ba me hu no clean no ba wo hu ne kakra dabi se de me ye wo hu hwe dabi wo hu de me ye dabi eso se ni pa swale o de sister ya se sister bi te me nchen ha wo swale o so obi te won chen se o kasa no feel se obi te won chen e yo ma me na te won chen se si e o ma me aba de twa to hu ma me ye da ben me hu no last year obi me hu ni bi last year da ben 2025 be si na me hu ni bi de ne si ya o hu ma me biem minim nti no wa kire me mu so o ka kire me se obedwane eja me nti that time ani fry ne baaye no nans no ya e no so obedwane eja o nti minim ade kodia me ma ya o ka kire me se obedwane eja me ansa na ni fry ne beba no na no ma me ntam te sen oh na me ni problem na me ni problem ono abeka na me ni problem nti me de me se no nti de ade kodia me ma ye no a wadwane eja o wa kire me be sa fini e hu ma me da na wa na hwe o nyame na ebuo nipa se nyame na obi a wani efra sebe obi ante wo nchen se ensuo bi si wo kra na se aduro bi wo mu na akwafa anom kra na wo be da hunti ho na te wo nchen a obo a nkakra obi ante me nchen so ono o ka kire me se obedwane eja me na odwane eja me mesresre no madi de ne si sa da na o kan sa asem no me se atama ade esi na agi so kire me mu da be on se wo ma me sebe wo na wo wo nkura brem wantena uti so anku wa hwe wa 19 years wani efra wa san tena won se wanya mfie san Mr. 35 every 19 years at the bepem 35 years o ma me ampo wanya wo hwenti din potin ne besi a ebe mo oba tan yetimi aka kire o se wo me dwane agyaw ama ho akire din ne siye enso na me soso me nti ase because wanya o ma me hwe a wo ye sure so ma me betimi aka sa asem ya we akire o na ampani ampa watimi atu asan ye gya wa frivio enso na me soso me odwane gya me no metimba bi me dwane me ho o de wokọ me de metimba bi me dwane me ho timi de me nka bi nhye no me wo ho na me bla e ba ho me bla na me ka se me ne bu ano ma na ye na afu no oba ho no na waka che me se me ntwan no ofie no oba to okoya na wo sa ba e oba ya okoto drink ene pa no me nyi bi nom na me se me nom na oyi sika se me nye na me se me nye onfa se me suban no na me se o suban ben se de o hwehwe no agi wani so na me se ede na me hwehwe amagi mani so nti wo be kire ma ase o ade kodie na ma ya amagi mani so no wo be kire ma ase nti mi so me tena ase din no sa asem no wo be kan ho no mu nti no amene first no no wo be kan sa na se o ho ye na nipa pam ye na we na be humi a o je 5 cedi ana je 10 cedi ena obi akura humi a no mo do waje me na obra na kan se de wo pe waje wani so no wante de nti o kan sa asem no dabi wan kan hwe ankire me satana ma me afiri wo nchen ai no okọ ana oba ho no be ka sa asem unu amoye sen ye nkro uto so sen enan etu na to so fo nti yemfa ne se wo mo edi ani mu kra na mfi wo mo edi akire nso e maame nti efiri ho no bia ni ho no kra wo pe ma alimu ayeden ahwe de nti a mi de minim nti mi de me ma ye no maame unu amu nyina wo nkwa no wani efra me nko a wo papa wen papa ewu ofiri mu ansa no wani ni efra na mani ne afra wani fra ansa na papa efiri mu ya de na papa ye fa wani fra ye no ho oh no wani ne afra nti on de no wo papa nso wani fra ai ansa no wo free mu ene esa de no eye hereditary o eye ade bia wo fa free wo papa nchen ye se glaucoma timi ye sa de no mo hwehwe mu wo ho nso
Yeah, the man in the own cancer, and so Doctor for cancer the cruma and so name. Mammy, Doctor can say then. Dracomo said, Visa. Doctor Bodin Chirel. Because I know I na utimi for free. O maami ana so papa nche abusua mu ne ade. So bia na ye noa but no early detection mutimi hu ne ntem a mutimi si ano. Ba mo kofa ne se bia wo do e na de bia bogu wani so nti no. Mamua. Mami. Mo ko hospital. Ya ko hospital me kase me mami mani no wanhweme a me titro ne me ditro nyame anim. Oboa me pa ho de oboa me. Na duru ba bi no. Duru ba bi ya yesa ono. Mo ko hospital adin na doctor kan. Doctor ni se mani no hwe nyen so. Oka me mami anim. Oka mami oba na hwe ne ne so. Omudi masi hwe mani no so, omsi hwe ni so. Ana me se Lawson FM. Bi ni mani so sai. Wawari. Me wawari pen. Daddy. Wa for bada. Ene de aso wakọ wawari there bi. Wawari pen. True. Wa for bada ne wa kan show hwinim. Wa for bada. Ese wani ni fra na 19 years. Satam no aka bi ahwe. Daddy. Eti efra na aka bi hwe. E ba ne sen. Because obi a wakwa nwuye mu utimi kwose oba person ne koda. Oba no anse ne fe. Ne ba ne sen. Asori am ko no we say sofo nchen am ko tra. Ya ma ne so ma me. Sofo nchen am ko tra kakra na ho no na dem fonso ne ye den. E bai. Ukotena sofo nchen wani ni fraye no. Senka ukwaji ayare hwe. Aha, nyesa no mu de ye ko tra nchen se mpaabo no wo sesre mpaabo ye den. E ma me. E ba ne sen. Ne ko ba say na abaya bitine nchen na ko fa sa fonso ne ye den. Mfomso ne de ne baaye. Me pese mi hu. Sofo ni jaye ho so tukwan. Ana na yire nso so kai so ko timoko. Nti okoye na abaya no esese nsu ma me simi nkodwale ti adwaye ho na me wo no sa me nsu minim se mpoma da eda bebi am dwale ne nchen ti ho na abaya ne frɛ me kase eja after he say o frɛ me na me say di asema ada TV ni so hwa efa na o se TV ben na me say na de na say me gina mpoma na me hwa na me say u dware no ena ono ne tete empoma mu hwew ehwe me ena say papa ba meka hu una se jai papa ba ne ba obeka na se hwe de wo ayi unu se de how na be ba jade o ena se jade o kan na auto ho kra efe na se he gina ho wo se ga ne se say o se beto ho ofe wo to ho ye ne fe na se he o de wo kan no jade wo kan no na papa ba me meka na be ma to bare dindin say timi oba afesa obi mi banya abotre obi za ne say din na ewo to ho a e ma ne ye ne fe obi za no man kasa ma mi sa ne hwe no ka chen se papa ba de me kan se papa ba sofo ne ye frɛ ne papa nti me kan ne me ka chen se papa ba meka nti ho na ka chen me se enka me pa chew na me se opa me chew papa ba meka de wa ye ebetim de ha wa den aba tim de me mpa mu na me dwale ye den ewie na mpie ye na ka me mfa adwene na ka me nkotena dua ya yetena so no ase no na me so me ko wura dem se me kosra ji asra num na na wasa be wura ho obewura ho num na ma me sra na me se de wo ka ye no unu ho o sa de foforo wo se me ton ye ofe asore ba unu ho o sa de foforo se ye den eba timi koto ho no mu pagya me mu a ne se oban me a amienda ana me se he me mienda sen me mienda bia so ne me anna papa ba me ka chen so ka to me mo na ana me se asem na aka ne sa no te ho no na na che se obe se asem we a o de be to me sun ma no yie wa he de o ka no adwae hoi me ko ka kra na de ono ne be ka no eno no mo de be jaje me mi ntimi nya no yie te ho na obe se me so nya dua abena onya den me nya dua abena onye dua abena ena nso di shame ya se ye de agro hihye so nti orepu ana se wote ase no no dai no obi be se ote ase na me so adwene ne ba me so na wase ne peda david won se ne peda won so ne soboni bi ada ena otimi no be da wasa kwan ne so nti papa ba wo kan papa ba ya anka se obi be se ya si ene se mo sa to aso ai mo sa di biem ko so mpre nan ade a wo mpe a obai na awurepu me da be kan rape
because obey na abɛforo baabi a wudware aba abɛhwɛ ɔto ho sɛ ɔto ho yɛ ne fɛ na wudware no ɔto nkwa na ohu yi ande ohunu baabi a nti first day na ɔbaa ya ɔba mo saa na ɔne ne dae no mokɔ how many rounds nje ba ko fɛ nti de ɛtɔ so 9 nso ɛ ni nyina wanwa na sɛ mutimi toatoa so bebree ono ne ya Maame wo de asase woni ne ya me pɛ wati woni ne ya den me to so afiri me de ba besi wo maame de ne so woni ne ya den wo de me se ho ne yam fanto ho me se me de ba besi so wa ha woni ne ya den o se ono no okosua adwuma nti maame ni ya den me ne da me yenye ngum nti o ya no ya tu firim ne ya tu afirim ena ya joada Monday we ya guy woni ne ya o se okosua adwuma na onim so okosua adwuma na o wa tenka onim ewiase no se ya for ahwe wase anti ama na asole no omutu ye e ma me pa chawa na papa ye de ne hu se papa ba ye mo anka ti papa ye de ne hu honhom be kasai e wa asori ben ya True Faith Church na gidi ti honhom na che mo enya sa de anka obedi ache na obese omutu ye to mutu ye no ana ebese ye me betena afia be afe ti me so metena afie sa no mani nye na me sa ko ye sofo no ho e ko ka bisa no sa asem we nyina ma me mote ame ko to me ko ka kire no me ko ka kire no e mo no kra ko ye sofo no ho e de ko to ne nim e ko bisa no wo ma me friend sen dada te won chen bisa no dia odi aye na amana dwane agya wo kwa afini a wo hu no bia wani afira wo nko ana ate se obedware se obedidi se obehye se obeda kwa be na abefa so oba atan bisa no dia odi aye no te won chen dada money oh yeah dada ben we na kasa kese mame for now dada katwi Asavagba. Yo, nti katwi mame. Me say, me no net nchen so. Me no me dia ayo. A udwani ja me. Dia me dia ayo a udi dwani ja me no. Kire me mu na me hu no. Yo. Obaka no kura say. Me be kwa nwura no, me kraw. E branda. Say. Edu ya wada me kofi. E ya no a wo yi mame no, o kai. Dada wa kai no mame. O kai say wa ka kire me say. Obekwa nwura me fa ho ben. Man ka. O mame bisa obisa no wayi ano. O mame o nana kuma wu. Eye me mame kuma wawu. E wo fa Peter. Ni yire wu. Nti ya fra me. Nti me ko anwura aba. O ka kire me say. Obekwa nwura me fa ho ben. O se me ka sa kire o. O ka sa kire me. Sa. Na me sa yo. Na o dance ni die. Ye mienu pe ene. Ufio. Dan. Ye mienu pe ene ufio. Me wa ha no. Ko toilet. O ko toilet ena me ka kire. Me. Ai. Na me ko toilet. Na ko toilet na me ka kire. Mi de mi we me pe ko Maame kayo. Me kan kura kire o play. Maame kayo. Na mi free dem ana mi pie akobu nsuo. Ana ofre me. Ana mtwa mani. Mani ana aka chem se ade chia o kwa anwuna o. Ana mse maame o kwa anwuna yo mate. Ana ade chia o ko mi hu. Aditi ameko eswari ntam. Dada me pacho o ka kire obayi se obedwane agya na manani abre ne ho. Me ka me mani ho. Se me nka hwihwihwe. Kese me ko ba bi kura mpo a.
na me didi kura pa na makai no na me yam shimi se me be se bre wadidi ana won dada wuja ne ho no madi sen na we afrawo station na mu fa me gym ticket ma me na me frukai na me kwai ente me kwai afiada na me du mi krom ho me du ye krom ho ye udu a du dabala me du dabala no na me frukai kwa me krom me du kwa mu ho no me si ekro ba kum na me si na me fa moto se me ko ye krom ente udu nsuo kase na no a brigi wo so na moto no onjina ho na me fa mo brigi ni so oso ye di moto fa so enti moto no a odi be fa so no moto ni sanechi ebe nechi si na odi mi hwiwo na mata so yi ehwan mi ka se haya ama se se a mi sisi na je se wo kra ne se wo kwa yie aba no ukonya accident e wo krom na aba wo kodu e wo frɛ no me frɛ wo betu santase no frɛ no no ba kuta me ada na ni number me ni no ba ada ntia onkuta phone kuta phone na ada na ni wo ba number wo ba wo ne nete wo ni number enti utu kwan no wo be da frɛ abisa se de ne ho sitie eno me tu mi frɛ oni bra no na me frɛ ni bra no ka tense we ya to mi ko muni nti ombo mo le amba fami nti obai obe fiada ahumache no obe fami na me di ba kuma se santasi nti onuano me ka tense we de onua kuma ba ko Simon na ka tense o munko hwe mafuo na mo hwe monua no na mo pa bibi koma no paniapa o ma yade edi apa bibi akoma no edi kwa no na me baisi ya o monua no ni ma onua pene no ayam humeti time on ne te na sa na no ode ye o sa oye oden se me nyanka masamu no oye oden me afena ma yi masamu na yi ni nyina pie ai dada CS ye wa ha me marmu no me ba no onu to so na akwara wo ya kitu bi na metito mu ina mu papa yade na me show mu papa show mu so sa me di me hia ya sata me ko be de 2000 consist kanu ene ne endi na me show mu sa me ko be de pa yes and 20 pesos na me show mu sa no me do mo to school na me show mu te akwara we oba o school ba no na me ni fie na me kufu me ba ne na say David bisi ye adan alesine okobo bolu na ya gogoro gba ba no oni no bolu na odini kotojo hari na ya gogoro gba ba no edi ni na koyo ni ti ekoji oso odini kotojo ayede David mente dia okay odini kotojo ekoji bolu na obono bolu na odini kotojo aji na we ba ko no so di ni tri ekoji na oni ni na ni kotojo ni mama akohia akobo ni hini anu anu no na opori na abrante ni so dia odini sabo bo wasum nkrofo ti nu hakrapo ti se ana yawo uyesa ubo akwara kitu asum sa ti me ba no na mi ko no ko se adai se mi fa se wo kunta no wori ni onua pani epe oni na wo na se wo bo okunta sum sa na so afiti ana against nitia ana nania mame kwa be ne fa so be nani fry na me fa mi ke matinti kabesi so mame na wo ye akwadai okosukwa afede ohunhwi bio okosukwa ohunhwi bio afene nani no ne ti na nani ehano na site bi me dine ko doctor we nti me dine ko ji imprenson ji fo se nya we ya nti me fa ni ko bi ye hu ya de bia wo so ye fa ni ko ba bi na obi chem se me fa ko jaachi bi sa de ni ko jaachi pram su bi anya ye nti ma me ba
hospitals ne de wakwa sesi a wote hu se be nani no akata won se unim okan wanyu bonuaye wo so yare ye de wahwe ne pa na ono ne se okwafuom e na de gu nani so won so cancer from ntiase enu okasa okofo no yesa enu de pampa obaka kira me de doctor mi kwa ya felo mi kwa no esi de bi enye doctor ya de ntimi fanko baby me ko pena chi kwan esi nipa kwa boni bona asum no oje ni nimunyam eni na ma ya de ni ba na so ana ko fa me ko we busumfo wo nti bosomfo ne ka kire wo se nipa na otwa obeye ni so ana oba ne twa nipa ni so nipa kwa penina wa bona akwala na sum no bo me bai sum no ena di trouble no ma no nti mempenya mambra obeya ma no na ebekọ sa nipa ko no so makopenya ma hina nkukọ ne dabrabo ko we concern kukuo $1 vita snap o jim 700 ena me di ma no akwadai odware ye bre ni ko odware ye otete no oh kama o si yente na ho na Lawson no obasa adware aduro ni bi me be so hon tena no be fie ampasa wantena on tena wo maame ene bi a wahu de hawa opesen ko otu nwa na mo ne ma onanso wo se mentena de ntia maame se maame ka so ka se yentena ho no ma ho no mesre mintimi ka se maame twantro ho no ye ko ho no first day na ye ko ho na ye bai ye ko be bia na wo maame twantro ntimi nka so maame twantro na so ka no kre nya no kre ne de wo asem na wo ka ne de minyi ntro na so ka se 7 days me se o ka se o se yentena ho no nya no kre okache mi se won ko hono je nya do kre sana okache re wo ko hono ye free hono na ye baaye no adekronti me ka se min ko hobiem ni so hono no man kire mu nkire no adekronti me se me ye den min ko hobiem ene o ha kirem ha ntimi no o ka se me wo me enko amese me enko o ka amese me enko no first day na me ne ko ho aye baaye me daye mu no me so daye na papa bi abegina me nchen na o se me mra me se nko kire ma ade and I'm sister dayen mo and I'm sister no say dina me okura me nsa na o se yanko na me dina chi wo dayen nim ti me dina chi a ye duru baabi na o gina aye wo so hunu sum na wo na me say han o hu nipa ade na gina ho no na me say han na o say de na me statue na o so ono de gina ho no ene ono de he na me do no de gina ho no ene me ono okura me nsa no de he na me do no ana me so ono na o say na so pa Maame Frimpomaa se gudi na chi a enko eno ano ntimi timani na maame sa frem se memi enko na me se maame me enko na edie na esi kwan se wo akra sabi wani ifra na maame enwu kwan se me de okobosom so akwa pe anu yie na se wakwa so dai akonwu ani so ade hu na die na esi kwan se obeka kire maame se me ka kire na wo nyini unim me sa so daye ni biemu a me so daye no ana nipa de kire me say kubu ahaban we konoa na nonnom wani ne beko de wo widie mu bia ebeko me si free dana maame ade ne bo mani ebesi ne free mitrim besi me na ase me nya ahotoda me nipadua mu hyehye me sa ada wo suspect wo maame ana dab na obi a wo suspect no me pa sem ususu se ona ye obibi na so wode wakọ baabi se ye nkonko pe ayaresa mawo na waso da ye huhu sa nema we ya de na esi kwan so be kan kire o maame se we na mahuntimi nko biem de na esi kwan wo kana wanye ni na wanye ntum na se wo nkọ a eye wow life ene na te he ya wo bo na so boyi maame nti wo de me te nti me ne na te ano me hu sa de no me kobu me so sa da ye no hu ahaban no ana ko bu me kire me fra akola bi ana me soma no ko bu saade ya me kire na ahaban no say odi afa no to nche na wo bu ye o ye den o still wani na fry maame mra ni say den na say o pese o maame wanyama o den na pese o ye ade ko dia me maame sisi a o saade ato me so a wo mo send message ka kire me say agusuan no mafiri mu no ho am na send o message me nua baako I friend Mercy ma wonim say Mercy send the message onu Mercy krampo no
Nesi ye no aye ne humete. Che onua panipa no na waka suma manwa. Da bi wonim se Mercy amani message se wayi na frabusuan ni mu. Mercy wa ha. Afia mama Mercy mra. O se Mercy send message ben. O send message ni ka chen se abusuan ma frim. Nti me ye na message na se na me man nipa na ohwe phone so ma say number ben a na o say last number 500. Na me say number dem ni me bi afri. Na mistake am ye na say man fa kwakire nipa bi abiem. Akwala na ni mini no me so onye call maame a sa message ni ba ye no. Ana me ye mistake. So nti nipa na o kenkan ma no uji ni dipa. Maame on na ye me call maame. Me kase sa akra no onye on na ye me call maame. Da bi wotimi ekan ade tibrofo ase. O tibrofo ase. Won tibrofo ase kra na e ho kakra no kra na o kan ye. Because bia na nipa o kan sa brofo ne ma wo no. Wono na ankyire mu ye ankyerɛw. Ya okɔka se Mercy si wayi wa frabusuam. So what you say? And a message na ya dance ya. Yes, you bet me a kinkan bi e message a Mercy send brown so a. We see any phone you so. Mami, me mami no odi matem. Odi matem na me hwe di na me bisa mami say, "Dia odi matem pa, dia na mayo." Dia na wuji afri me say. Woni bibi. Nti wa no bisa say, "Enti na wuja me ha ko kuma ase." Ana asem a okɔkeka kire wo no minim. Ana o send message ka kire say abusuan ma afri mu no. Efri mami na o ma send na ono kura woni mini kuruwa no nso bia nom na me say ei mama eni ti na me ne utifia no wudi matam beblebe sa no wudi bibi wo say ye wo waba asase so meba ye wo waba asase so no sebe na ukuta ni mienu a eso da ho kama ya wodi ye bibia kwani abadie enti ebetimi aba say anifran ne ba wo so no ama waye keka anifran ne ba ye no frustration ni ade etu timi kura de ho abufu hyew e call maame so nya sure sasa na we dabi Mercy ati say bisan kura say ma wona o send message ma wunua ne say wayi na fra abusuan ni mu abusuan pani me pa cho mi ntimi nya sa de ne da me de na si o last o number we so na ya fa me wo no man to mu no nya 3 months say mi ntimi send me bra message sa da say me yi na fra abusuan ni se di ntina me ko yi me bra fra abusuan me bra me to ho me dana me sori a me bom pa man say ono so no ho beto no na da be ne twa to awu bra yan ka say na me nyam 5 months me ko ho di 1 week if you na man ko ho bi okay dada se obey na ni efira se be na ni da ho a obetimi akwa aba wono akra betimi anoa se na ni efira wa firi ne nchen ko be sa fini kwa be na ebefa so a wono so benya obi wo ne nchen na ho keka aba kwa be na ebefa so mami ade ba ko titiri pa nso am de ba ya ne se e ho no ase won ya ate akam kama me me bla so be ka kire me se de me hwehwe ne magimani so no ade ko di am ma ya magimani so no e won so o mo kire me mu wo bra ben ya me bla yima o happy yima baby pa cho de bi obetimi o de number ja mo frɛ yima na mimisa na de a ni nua ne ye ya ama na ka se de hwehwe no waje wani so badada se kwa be na ebefa so ba wo de ne beba ni nua mo nchen ana obekwa akotena ho pa cho se asem a wo de ba no asie no asem no se mapo no pu de ya ka chese ya pu no obua mapo me chese mo mpo me a e chese chichim so kura bebre kura e kura ye ho nwanwa chese wo dwane jame no wo kɔ kura wo dwane jame e charge akɔ bɔ me kira agbega ene ne yere a mo ba ho memenna a ye nyina ye hia ofie ho me no ne na agbega ne ne yere a ye sia ya ne ye ka charge akɔ bɔ me a mo ba ya ye ka ye no wo de kirem. Hello, Ibrahim. Good morning. Good morning, ma'am. Apombo Cordier. Ibrahim, I'm sending line at here to Monshana, Monfrey, Mammy. Unim. Say, asem no ni nyina nkemfu ano. Say, ubra say, oh, na waju when you so I had the damn potting now per free unia monjane. Media me ti wano no mame nka me pe kikiri bia o me mame utimi jame wa me se damn potting and now per free mame monjane eni unia mo me mpehwe de amom de omode to me so no ana me suro se kina bi no wan hwe ye na obi we se ewu de tetale haban so obi nim de kina bi ebesi afa me ne me mame ho anase me nua bi ho no mo be ka se na me so
ene baaye na mbra be se ka kire me se de me hwehwe no magye mani so e de na nam wo so e baaye na o kan se de wo hwehwe wagye wani so no bibia si ana me tenchenje mo so ho me nim de asi na me te se obi ka kire me se ye so maame akonya accident Brayima Kafra ye line ni tito mu na wonu aketoa wa ha chia wo bra wa homa ne so bra good morning Alex adodan o bra se etesen me ho ye wo so Brayima wutimi afra wonu ya na so wo ba ne nchen e wo fie na o ka kire ne se de wo hwehwe no ne nsaka akire wo tietie mu no na kire se wo maame anya accident enti wo pa kire se accident ena na wo ka se wo hwehwe anase bi opa maame wu anase bibi denti na wo ka se asem ne kire ne se de wo hwehwe no ne nsaka maame mpajo me kire maame no na de ten se na ni start ye no ya boka bibi ke wo se ye fan hu bia maame oni dwuma bia di na dwuma no o ya ekoko na o ye dokono kakra no ana o de hwe ya na ye de anyinyi no ana ja maame ne de koko no ye yi no no ana maame ne de hwe no koko scan ba ya na maame ne de hwe no ekire ni nia so okọ gidi eja ye ma no kwan de wo se maame ne de boa no bia maame ne hwe se obekọ no kure didi fo no so no mo boa ne nkakra wo ma bi wa be frɛ no so didi fo am sika e wo ha na me so ma sɛ ne sika nti no no yusu fon na me maame yusu fon diama ono no ene me maame aya aka no afikire ni na ono no yusu fon na me maame yusu fon nti me sɛn sika ono no fon so na me sɛn sika na yɛre ekosi no wa withdraw sika no na ma frɛ na abɔ na amane sɛ ma sɛn sika esi wo fon so nti wo kwa fama maame no no withdraw sika na on yiwu de ma wo na maame no ayɛ ne saa na ma okuduru fie no wa frɛ maame no na maame no ayɛ no wa withdraw sika no na maame no atibi de ayɛ de ama no akire wo be frɛ no no bi ho no wo se me wo montomuru so bi wo be frɛ no wo se wo wa agogo so nyinehini na me se obi a wo ani hunu ade de wo kopedie wo nyinehini o se gidi fo mo kɔ mpaibo bi wo ma aboso me nti na me mfa sika nti ne subiem ti enam so ma me kɔtɔ phone de maame na me ya na ma send sika no de ama maame no me send sika no ma maame na ma ka kire ne se Alex ba onti bi nye den onti ne de nye den emma no afere akire maame no me send sika no de ma na o de sika no ma maame no de sika no na o so onje mi ama simu ho no asimu pampa ya akɔ ho no me de sika ma na o so onje akire metia nta wo ne me maame eku ntokwa chese basa edi wo di mi maame atamu wo ye ni dede mekokro mu bia ne kro mu fo no nso ka ese kwan a Alex de wo maame fa so de enye kra afede chese obi na no a de beto maame no onde woni asem de eka de beto no ensema maame ne frɛ me a no wo ka kyerɛ me se na Alex ka kyerɛ no ni anka se mani makɔ nom akobusa no ebusa nsese bibi wo ha onka wo so onde woni asem bi aka na bre ge besi gina phone so enkate no why na me be geki bi so ayɛ den akyerɛ na maame ne bi tu kwan ekra sɛ ni sister ne bra yere ewu ewiasim yese de okano kre no ọkọ na moto ene ne kɔse ho enti maame ne kɔpa na de ba me ba na me kɔ ekra na ase because na aka ɔno nkwa no kre ni beda di no kre no be piepie sɛ de no ho sitie me kɔ ya ne kasa no a wɔmfi Lawson FM so me kasa no ho a wɔmfi ne beginning no so maame ne so wo firi ho no makɔ voter ready no ɔkra no mi nua na mfi no ya ekrom ho no yɛ amanfo mo entem ho no na nim sem ya ekwan a wɔde maame ne fa so no enya asem ketwa ebon be yi na kwan a wɔde maame ne fa so no me ko bonu be ye wo hene fa
Mene maame ne netena ye wotimi bo maame de dinatam gina fienfinfin di maame atam Mimi didi maame natam Dendam na me ko school me ko me makwa na me kwa de bia ne maame Mimi didi maame natam ebi onu ma aduane ho asem du aduane ebi o sika no di maame atam basa me maame apart from aduane anu ode mame bisa no otimi di aduane esum na fidie mimi ko fa aduane ni di me se njenje mo so nipa omo me mame di matam wi a no afra me bra mo aka kira mo se mimi di natam e mame bra afra me ka kira mo se mimi ndam tenchenche mo so na me di me mame atam no e mame bisa me bra se obe kira me se me bisa ne se obe kira me nipa kro ofra ne ka kira ne se obe me bisa on kira me nipa kro a mimi gina me mame anum di natam eni na etra nton entro me se ayi charge okobo me kire agbega ne yere no me be kire wo de ma yentie ba akode wo de tie ni wie na me susu me kire mu se me na me didi maame na tawo gbega ne yere charge na okobo me kire me no eno na me be de na di wa ha eni simo se me na me didi wa tawo fie ho a ena se simo na ebra obi ma wudi enti no ena ohun se ne de simo ye heaven eni ebi yesi ehia ha owi osi ne wansa si a ena ye be maybe ya wo ye krom ye krom ena nanti sisi wo busasa wo timi ne brega chenchen so for so mu tie no mo hwe TV a ontimi nko obiem because of ni suban ketenketi bi a wo da na bi na utu no fo a ontie ma me timi di matama me kwatena ya me kra ya kla no ade ya me kra ya eni etranto ni tirim adwene na be ni tirim hu ba bi a okofa aka chechi asem nyina kosi ni ahwe me akra na se me ma fuma me na ene yo yate ti ahwe Brahima hello Brahima asemi nyina nkamfo mimi hu ne se unue sebe na ni afia wono maame netie ekobe safi ni o maame ni ne nchen Monso em senta wantawa kakra ntokwa nketenkete one maame ne kunti manya menase pobi e de amamu nuye na ni efra ese ye nyina ye ka ben wo hia wodo ese ye kire no affection ne ade kwa ben ne be fa so ayesa ade ne de aboa no mame ana me ka se me sisi e me wonta ade egu amogu dem a ye trousers murumurumurumur ntade wo de komana wo so wonje ni bibia no na me ye wa se pibiem eye enya no bie hia se de hia ne se de wo hia wo mo be ye de ama wo ananye ne hia mami mimi de enye de hia de wo mo be ya mami ne hia de na wo hia de na ope entro na asisi a wo mo di gumi so no wa bra mimi nua Simon ena didi me maame atam me maame timi akirem nyina me bra wo fo no so metimi akirem ni nyina metimi akirem nyina wa bra okoba me charge okoba me maame nkasa pressure enkogu maame so da bia na ne kontokwa ena me nua ye mi sei de wo hia ne se obi beben wo ena wo san so bra ka bibia akire wo se de wo hwehwe no won sa ka eti wan hwe ye na se bia wo maame firi mu bibi kokosi a ye de be hyew nyensa na wo ka eti bra sana na wo pa akire na yes because pressure na me wo kuma tia no pressure wo de mame edi atem anu wo di me mame atem na o ka no me se mame no de be to no be ma soja fa be fa no soja wo to no wo nyim soja dia soja na se dia dada Mate nti se woni mebre ni nti mebre na so se bra ese me ba cho ye nyina ye behia unu nua mo maame wa ha se unu aba wa ha ye wie na untimi ma ye be di nkomo ofon so ne ahwe kwan a ye be fa so aka semi na unu ye se abeka mo ho na odo na wo hia sa mo kire no matimi a kire no odo ama me why maame me ba cho meti wo no sisi ai meti wo sisi ai nyame adum ma hihye sese na ye sese kakra
ya ono woti ho no ka me dwene dendenden because aka ono nko a wo ho no mani nje so that mani nje nti mini mpa ya aka me gbo ane se nyame be ya de nka middle of this year another next year yendi bro nya wie de afi enkwa wie no nka me maame no mama me maame na muvu ko eden no me maame muvu ko na ono nso baba da sinya afọ na kesi ye nyina no ko afira na ase ma ti se ya wunya mo sisi nwie ye kwa be ne de ne befa so ma me sisi e no me kase me wo option bia sisi ya kese maame no ho ato no because me ntimi mfa ono no maame ni pressure embeto me so emfa because sisi ya me tia no ubusa me nia no a o na omo na bibia be ye me ubusa omo be ka kire Matiunim se dia o se opesa wo ti fi ho ene se ompe maame ni wuo ompe maame na sem na dia wo kan se dia wo pe en wa gi nani so en wa hu no obesa o twesan na esan dia e ho otro eno na ha no eno na ha no ai wo se ene ha no okay eno na ha no dia Mr. Catherine ma me se ma twa san 96.3 Matiasan. So what did the brain makan no? Matias here. Me so person bi ka asem kire ne say. Because Omo frɛ no ka kire say me na medidi na tem. Me na medidi na tem a. Da bi de wo so hia ne yem fi wansan ne yakwa wo se watwe asan. Me so ma se matena se. So wo se na hia wo. Nti wo so watwe asan. Me so matena se. Okay. Me so matena se. Na me so person me ka asem kire ne say. Omo frɛ no chinchem so ka kire say me na medidi na tem, me na medidi na tem no. Wait, attention. Me brana so mo fa me interview mreme. Attention e na wuhia ye be hwe na ye ne abusua na hia. Se elder. Maame Frimpomaa. Abranti asmo de beda ye me hu ne se woni case o. Hey. Me hu sa se attention na o penti e se ye ma abusua man attention. We say we aye me say we. So de me hu so case o. Sa me hu so case na maame mra we no so kakra. Alex o case. The Emma less work case ne say one say obi di demo a eno no nkyere say yadome no eno ne asamba kwa me pesa meka de etoso mienu abrante ne boy yenkomo e wa ha no oyi quotation bi a kyere se udi waja ne wonandi e na wo na aware asase so maami ite ha maami anka nkyere yen say ne bayi adidi natem maame na nka nkyere kopem se ni nua iman na ebe ka kyere ye se Alex sorry o di ne maame atem ne ade ebra Alex yi quotation wa ha e ka na sem no maame nso nkomobo mu no maame ye mie na no anka se Alex sorry o di na tem de enti am say Alex wo case no ba kono no de etoso mienu maame no ka kyere ye no ofri ho akoni kuromu no enya de a okra Alex yi wa amana mane maame kan wa ha Ninua yi manso asem ne se okọ no wokra no enti maame no ode ne ho no ka asem yi ene de yi mekan yamfa mu de ahin mesre sania omahu omu nua yi a oye ni frani yi enema bi koso a ama omu ye yi omu nua na ma de ema yi na ma ne se omu bo ne sobo se maame ne nkwanhia a wakohia no ono oye falibai eno na ni nua ima asan wa hayi Mesre abusuafo enipa wadi dem eduru ba bia sinto e wona de yem nanso we hu ne saa ebema wa ayawo se dabre ne hu ahi ana ne ho ahomete ba bi nso ameka saa kire Alex ene se sabio yare abo onifrani ne bumfu e wokwa ya ase se wani fra na ye de waduru kwa ya ase ansa sa o ma obufuo Ubufu akwan obefa so obeba fie no obekere o yare abeto ena niam bi koso a ha wadwene onua nom a enkomu betumi aboabo wodi abufuo efro won won say make say ohia odo so ombebe no say ne de ehia no I see a kind of correction. Wouldn't you cross or the entire crowd brewa? Now would you buff up? And you, the friend there, and that's how buff up. I say, the our babua wono. What was so yan way? Was also or so a quancro. Baby, I would say, we am what the friend be what we any power. Obey a day, I BB. Won't to be near Juman when you scat.
wobɛda no aduane adi na bibi besiwa nim kura de wudie na yɛde an yesu obi na boa wo enti onipa a wote saa no ɛsɛ wonya abufuo unuanom ɔmbɛboa wo bufu wo mo sɛdeɛ bɛnti na mo Maame Frimpomaa de waka ɛbɛboa yɛ paa ne sɛ anuanom ne maamefo nyinaa yɛntena se na yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi asiesie ama asomdwe aba ama Alex na koma atumi atɔ ne yam na ɔmanya ɔmu nua me da se Maame Nkɔ Faith Homeopathic Clinic